Ye, Papa Gyata, shine one for 9 and FM Honomo. Ye, when you meet there, what's in Kaka to be crowd? Ah, it's a damn crabber cookra maybe. Oh, boss, me da se pa, sa sika we die, ebe boa me pa. Oh, nti ejuma bibiri a me ye nyina, krofo ya gisika ye fi me nsem. Ti Nyankopon, da ben kra na me ye. Nti se ya na mabra bobe ya na. Aw. Na den na bodamfo ne Gyata fam ho sa no. Oye krom hafi. Ma me kofa fi won fa nkoto bole me. Bag ye mu edru pa o. Ma me hwe me den ne wom. Na mabra boni ene me da me kemu o me fie se abrabo koye ma me pa